abusuafo sabre de matnas no na meka mo se ye dwumadi a ya hya ase ye Akanfuo Amammere ye tete ne ya bakosem na yeyi ediba na sade ye mo hwe me wo podcast any YouTube so no ma ba betena ase media ne na no se Agya Brefa ye ta twa na sin eka na Agya Brefa me na me hihye ne me nyina ede amamo na bra me hya ase no mate se binom okeka se na Akanfuo na ye ka na ye aka no nso ai abusuafo Ghana ewo nipaku ahodo bebre na nipaku ahodo ni nyina nso no ye wo no tete ene wo na Amammere ewo ho na mesremo a ma hya ase wo akan mo ma memfa akan de no enkonkosi baabi ebekọ akiri na mewie a mo amaka ne nyina mesesa obi ade mako ede ama nyese bia Akanfuo nko ade na mebeye ho adwuma daabi na mo amaka ne nyina yebeye mo de nyina ma obi atene ho ase se wo ye nkrani se wo ye fantini se wo ye anwunani se wo mpomu amowo soro ho yebehye ne nyina afi se eye tete abakosem enti obi a wo ne tete abakosem wo ho enyese bia Akanfuo de nko ade yefa na mo yefa mu nyina na mo asa ye hya ase enti no na ye de Akanfuo na ye hya ase enti won se me de akan abusua no na me gusu kakra meko enti abusuafo de obi a eka no mo ma ne nka ne tirim na duru ho a me duru ho de so a no wata bukutuku na maka na meka ne bi a wo obi wo ho a no wato ama ne me na me nso mayi ano de ama sanse tete abakosem no de enyo ba akofo nanim na emo ne ya ne ye hye se ye be fa ne a buroni hyehyeye na ono hyehyeye se de nka besom kwasi buroni no enye ne ye ehia yen ye hyehyye ne se yen ya ne ye de a enti se ye tuntum a ye tuntum ye kokko a ye kokko se de akwada bi nyini ba obetimi ehu se ha ye minchi ha na yese meko na ye de amayen ene ba bi ye duro no ye fa bretuo na bretufuo ye busua bi a wone ho odene wone wakukuduro nso na se wone esan a okwa bia so no obeye na adwen se esese obedi wo so anase obedi okon betata wo na wadi wo si nkunim na odi wo si nkunim a na waba abehye na se ebretufo won ade no nti won no se to me bo no ni wo baabi ni ehu se highway asomasi anu oden we nso ho oden na se bia won be kan bom e de aba besi won so a wo be hwe anu onatu ni akotena baabi ebia baabi anu on te ho no kura no na eye ma won na nso enam se won wakukuduro ni won mpese obi be di won so nkunim nti no ohwe na se bia nipa bi kan bom ni won aba beto ahye won so a de won be ba ho so no na won adwane edo agya ho enti tuo de na won tatu efri baabi anu won wo nanso won akokuduro ene won ho ode ne de na edaso ekuta won na won hene a na wodi wan anim no ye guahia na ana asiama guahia no se won hya ase efri ayase na ayase a won hya ase no ene won watretre na won tie nkasa no aba besi mampon na wo hwehwe mu a ebi wo kumawu ebi nso wo abeni ye kwawu tano so na ayase na fe jamaase na asiwa ebi keka ho de na weremu no won de hya ase a woni nkuro no enyini edibesiye na sane na won akukuduro etie enti no won ne fa aboa osebo se won no akukuduro no na ho de no won bibia won ye no won ye de stre aboa osebo eno nti wo hwe won akra aboa na eye osebo ene daso na osebo nso ewo asentra ye de bone mrane ye de bone no ye mako dunan na bretufo se dunan ni nyina wono ewobi na wo hwe de edi kan no a wo se ye frɛ no ye kwadwa ansa ne ye kaso bi kwadwa ansa no ne kire se otimi hwe ne ho so de edi kan no kwadwa ansa otimi hwe ne ho so sara na ye wo amfamfiri wa akohwe osebo a wo kɔ nanim se wo kɔ ye ne bibi na so de be firi wa ene na ye wa wuti ene ode ache wo seko na se nye saade a ene na ono nso koka bretuni a onfa nchewo ene nti ene on ka amfa mfiri no oye kwadwo boyre unse na hoodi nyina agira ne boyre so enti se wo di wachi na woto hye wo so a de wo wanse ne boyre no sanfa ukọ ho a de wo wanse na mutiri ho na kire se waye mmere ewom enti kwadwo boyre no ase no krotwe amansa na ase ne se obi ye bibi na etwetwe
enkuro ene amaman aba unse se osibosi ha na ohuri kosoro ba fom na wodan ne ho a obi a bedan ne ho so oba aba behwe no sa ena bretufo nso etie ana wotie mu so a wo se wo ye jahene se baby a obeko bia no opese ono ebedi anim nti ya kanidi jahene nti se ye nyina ye wo ha ne ye ko anim a ye ja ne yaso ne ja na yaso no ho na ebedi anim asebo ne bedi anim nti bretufo nso se won mra ne na sa de no ebo won ne sa eno pa ho a wo se wo ya abo afufuo ampa ohwe sa de osebo ehote na se nsuo bono a na ne ho wo a ne ho fufuo ne ya wudi kan hu ne kane eno nti ene ya ne ka ne se oye abo afufuo no ena se no nso ko ho a oye kwaya se krochi amansa unse se ne ho awawie no se wo yi fufuo ne firi ho a baabi ye dodoye baabi nsu ye tuntum enti se okasa na husuo miensen ebomu a na ogina kwaya se a ne kire so oye kwaya se nipa mu apa ewo ho eno nso eno no ena ye sa afre no etwie etwie no ne kire se okasa obi ye twie a ne kire se ono de okasa na eno ano no ne yawie ewo ho ena de edi hobi onso o se oye achemfo se ka so bi ya achemfo a na o bi a wakọ anim odini hu ni unse se osebo ensuo bo no na ne ho wo a unse ogina ho a ne ho ye fefefe saa na bretufo nso aye won ho se ne etie no eno no sara nso eno se de odi ho no odi amono osebo nya bo a okira abo a ne na wowe a okina de aka no obesa ba ba wibio dabi na ode agya ho enu nti se ohun se osebo betwam wo ha enche de obi hu se emo bi ti se nkusie ne hu a aka no ni di akiri ade nti se okun abo a no wowe a ode begya ho akọ se no nso pa ho a bo se pataku so na won di akiri na won de wo wi a ebeka no on edi na nsakura pataku obewe nti no se odi amono no ono no eno no ni edi hobio wo se wo ye kampreko jese kampreko kra kampreko jese kra kampreko no na jese nachi no obi ni hobio enti se ye ba kwayase na ye hwe wonwa won ho odin no a se osono de wo ma jatamba na emo no se yi won firi ho a onu achi no obi ani ho ebio won de saa emrani nyina abobretufo se de won no aboa no se de ne huhu ne na no nam ene se de ote no saa na won so e de ato won ho so na se ye ka e de akira won no esuban a won wo mu no a na won de nam no semaka se wodu ha no hu se nipa bi doso na ahwe yie na won ebema ade ntokwa ba abenya wo ama won adifo a won ade ho begya ho akotena baabi a ebeye ede ama won enu nti won na mu ano na du baabi a ne yatu ne yekọ ha na du baabi a ne yatu ne yekọ ha na woni nua baako enso kire se na se etu a yetutu ikura ase ne se na won se ye ntimi nka ho enti etomri bi a woni betu no ena wona ka kire mperifo se etu aye etu sa abre de ye ntu ya tena ya ye nko ba bia bio no se ye nam na nam nko ba bia bio se no se tu aye etu no ye ntu bio ya ka ya enti wona ma won ho so koye no won we ka ye no ene ye frɛ won ene etenafo tene kire se ye oni ye bretufo na nso enam se ye etu akọ na wan kọ bio no ene wona ye se wona etena won we etenafo wona ka enti abusua etena no enye se bia woni fi baabi foforo na emu ye bretuo na emu na won du baabi a no ni hu se woni nua no atutuo no ya boro won so no won se etena ha ye nkọ ampa nso woni tu ya woni kọ baabi foforo no woni kọ tena ase no won aka no so hu se etenafo ase ma woni ka ye no kro na adan ne ye de kwansi ni atu enti bra o hene ka se ya tra ha kakra mumie ntunko ene won ko agina ba na won se de ya aka no ye nko we nua no e ka etenafo won aka ho ye so no ya bre eni tuo ye ntunko ba bia biu no no se
yabre eni tuo yentu nko baabi abio eno ena mo ni nya abusuadin bretuo se yabre eni etu a yetutu yakotena ha yentu nko baabi abio enti se yenua no atena baabi no ona tena ho no ona ho ato ho a yenso yabre ni tuo mom yentena ha yi a ena emienya asa abusua mienu etena eni bretuo no na emo oni nyina no ona yabusua baako a no oni bom enu nti se wote se obi yetena ni a na obi ye bretu ni a na no nkyerɛ se bi a ona atimu akwakiro na emo no eye woni su ene one ban ne se de ya na one tena oni tuko na one kyerɛ se ye de ya tena ya ye nko baabi FBO ene etenafo na wono su tuko duru baabi da wono hu se ye tutu no kura no ya boro ye so nti ya bre ye ntubio ene konya bretuo enti abusuafo se ya sha ase a na bretuo ene etena ene mayi ede amamo no enti sabre no ye behwe na abusua kora aka no nso no ye de atoa so amamo montwa misima baako meba